na amaneba beto ya pono so ekire se omanfo wonum ewo so menya ewo yilo krobokropo ni mu ewo ye apue mantemu no eyade a enra nwumre de ebi fo mani super papa amani padodo no a enso ehu dwiri wo ma na chese enye asem ketewa ne nyina ne se ensu dindin ensu ano odene bi eti gu putupuru mu na chese obia enhye dante ase enam so ama adan dodo no ano ena sabi fampo edwiri gu ya na chese akwakoya homegisem na okire a ye nyina enim se ensu ebeto a ebu atumi so ne timi muna emewiem yekusu bu okra na mframa ebo nanso enura de to ye ewo so menya ne de ankwankoba ne sa ene ene omu aputupuru enso ya gem gidegidegide krofo odwane anachese ahomiti ye pa ene adan dodo no a wo mu eso nchansen roofing no ebi edwiri gu fom emekọ wiase ebi kra bubu ya na se brempo ebi mu enya baabi emfo nti ento sika krabia ahodo financial institutions ebi ti se Barclays Bank Eurostar enafe AGT Microfinance omo office wono de eyade omo nso wo mu ehunama ne yie wo papa ahyen dodo no a ebi eye Barclays Bank for dia no so ne windscreen no eyade a assessai achese akwakoye ahometisem sabra meka se ochese nyuma kododo no ebi nso Havana Event Center so wache omo nso omo roofing sheet na fa de eyade adwegu form meka se na traffic ya hyen aboa peso ebi nkobi ma esanse nua bebre ebubu etoso menya kpon eye highway kwantempo no so a na no so ano edin yie ene okoso menya polyclinica ye de bi kura kwakogu esanse binum efemu eprepraye asabre wache se nipa ba kokra de so si prayer na yade a ano edin nadmo director wo epom honom ononyafo Ebenezer Tete ono so ekọ ho ekohwe sede enema asi age ensamo ewo honom